Aya me Nana Ampaabeng Kyeremeh Boofre Abusuapayin a me wo Fiapre. Na me de America ne say am say atete ne mframam say abusua no binum asore kasa wo social media ene ne keka ho. Na de America ne say nyese Fiapre sore ya na ka say yekọ asante ne edika no yen nana poku a wa free mu nyame mfa ne kransie on di kan tu sa na mo no call house fovianto ata nyame to ne nsafre no nyame mfa ne kransie yan hina wa ba se Obrempong Professor Kyem Amponsah otoso mienu so baaye no wa betu sa na mo nkro no ama ya nantu bebre ama eba sa se ye call a house na omon empese omode be ma omode ne echina wo de ko ha na omode afa wo de fa na omode afa ye to na mo bebre wo sa anamuntu a ye tu ho na de ko ba ne se hu se emwa nti se saade a ye be sore na ye tu ye hofo ampa ye sore etu ye hofo ye se e be ko Asanteman akọpẹ ye fa ahodie anumu ana ohene de fra abusua na nyina se anamon sei na opese otu abusua na nyina hia nyina ye gitum ye tu sa anamon no edi kan ye de bas baako na ko kuma se ekoka ho asem ye guso ye de ye ntewe ye guso a ye tu sa anamon no afede abusin binum asore mu amoye wo fase binum asore kan nsem bi wo social media nipa miensa kodwo presi anase kodwo afo anase afo frempong yehunu wo social media say onam na okeka nsem a enni se oka anase ense na mfata no onam a oka oni yakobre enni jewu nyina amuka ho na de ye pese o moti ase ne se kwasi nyamcha no so abochi o hye kire a o ye o moduodum no ye pese o moti ase ne se na kwanya ne anim ni nsema amonam a o mokeka no emwa o mo enye na kro so ente saa so de o mokeka nyina ente saa enti ye abusua no ye mpese ebeye oyamu ya abusuafo yempese no benya kasekase be ya ye be frɛ omo ni yatu omo fo se ye kasa na omo nti a ye nim anamo a ebetu cause the omo ye nsɛm omo nam omo ka na no se omo okogina adumasua as program omo ye no adumasua na enye Fiapre ye program o na nsɛm okokeka no wo ho no ense na mfata okodumase so oni yakobre no kodumase ko ka same story ayakon ayenu yakobre nya abusuapayin anase ojafo no onye mu bi anya abusuapayin omo ye ofase no me Ampaabeng Kyeremeh me na me ye abusuapayin anti di omo na ma omo ka no emwa omo ye de yenim se omo ya adehye se ye frɛ omo na ye no omo kasa na se omo anyai ni omo ye no a ni asese ye no ye de ba ye omo ose ntra ho ama omo nye ne ma bia ense emfata emwa abusua no ndi de meka ne se ye sre manfo se anamo ayetu no abusua no nyina na ye tena ase na ye ya adwen ba ko se anamo so na yetu nti se obiti na so obi gina baabi na se ko presi ni gina baabi ke kan nsem bi a anhia na mfata oni ndi kwa na ode kodwafo presi ni de din bi a beto no so keke ndi e beso oti ase se ni onamo keka no onyai na se wanyai a ye be kire nse abusua no ye ketwa wom na onye obi a nti o ma na nimra no so ni ye be frɛ no so na se frɛ no so se wa ma enim kwan ya de na be fa so nti kama wiase nyina te se
ɛyɛ yɛ akɔbire no anaasɛ yɛ akwan no anaasɛ kɔyɛ polisi no ɔmo mu biara nyɛ abusuapanyin nti sɛ obi te asɛm biara afiri ɔmo ano a ɛyɛ nsɛmhunu ɔmo mmɔngu nti yɛbɛ abusuapanyin mɛka no so pɛ sɛ wiase nyina te sɛ ɔmo nyɛ abusua mpanyinfoɔ no sɛ ɔmo a yɛtete ha yi wohu video no mu a abusua mpanyinfoɔ benkum ne nifa mmaa mpanyinfoɔ no nyinaa ɛna yɛahyia wɔ ha no mpɛ sɛ mɛka no bebree na yɛ ɔfaseɛ no deɛ so onimu a ɔntu ne ho fo before it's too late. Mesdames.